Orofo ye mobibia jumobibia kwaba the African History and Heritage TV so. Enenso ye bedo bo ade asese na daroma. Wama adepachi yen ketremada bodwie mu mujansu edi ehusane ewo honamu dia ayeye ne nase enese yede ma Yehowa Nyankopon. Orofo ye besansre Obade Ensamu Shura de African History and Heritage TV. Atifo eni ahwefo nyina. Sebrebia edi content etumo. Mo hwe mo subscribe ma afoforo nso enya bihwe. Na wadaroma enne na yeda edika wo ba ye channel so a. Bomodia se obe subscribe no wa share wo ma afoforo nso enya bi atie. For Nitia Mosum historian Dr. Jemai Magia Kunya Anumre a Meko Bono programmer Ekoso Ewa Tibuntia Yidika within Nasika Seveman and Nanom Ome Eka or Munyan Sassi Animu say Womode Nkambumbia a friend of Meko Bono. Na Bono no nkambom afahye na nye nkambom kwa showcase bonofo ye culture ye history ya mamre na nanom this anhyehyɛ no ba ye damase yesre obade ensem hyira edema saa so na mrantie bi a wonom atuom ho si ho som de bono culture bono amamre bono abakosem eho dwumadie no mbedi no yeda o mase yesre obade ensem hyira ede ma wo mu nyina se omonton koso nyo na yenim se emrepa ede animu a eba yenom so a yenim de ewa abakosem mu no yebeto akoso na ya yenim efa bono man ene Ghana man abakosem no yede abetu bia matiefo ne bonofo ene Ghana fo nyina adi somfa so ye botai nyina ene no na neti amatrase anumre ene se afiwe meko bono 2026 Seni ya nyina yenim no asiwo Atebubu na Atebubu ya omambia ya teteman dan kwantanan so the colonial time no pre-colonial time kwa na adwadie efa ho Ifri coast to the north Zebabia edano edanoda point kwantanan ti Atebubu enye nekuru ya titikro adwadi akoso ene nyina okwa Atebubu krom ha otum say yes ho shepa adwadi ekoso pa nti wefa sa kwenye so na yadana nanom Atebubu fo ase se afiwe o maji meko bono dwumadie no asi wonom naso na nano ye na Atebubu manhene okan abakosem kakra na etofa bone se o se Atebubu fo Ifri bono omo ye bonofo ena tutum sa ye omo pebo bi atena kobo ho dwa ewo Saaman ane ben Antoa na odesa di etumu no o se omo ne na musa tetino ne ye den tokwa ene pebo bitina ti omo de omo ti domu entokwa na mbepie babia ene omo ti a e frene Atebubu o ka ma bakosem no kasawiye no de ayati ya na se oh
Atebubu nye Bono ni watwa U10. Atebubu sana ufiri boposo. Oni kumawufo ene agonafo a wonom ye asonafo ena na wbo san Atebubu denchi efiri Asante. Fidie propaganda die emse abefu kasafidie ntenten so aye deja. Na minua ni ameka ne se ye nana Atebubu manhene nasema wokan ye no. Ni dikan ose ofiri Bono oye Bono ni oya kan. Na obi a oya kan ni ba bia de esese ohu se ufiri Bono. Evise akanfo Old Ghana Empire no eguye best 1000 CE during the Common Era no. Akanfo bo ahwete se ye bepe ba bia tena na ye nam no aye de eti ebedo mu ewo Bono manso ho na edi kan etena ye. Bel anase bego area ho. Enti obia na opeba bia tena ofri Old Ghana Empire no. Ohun se akanfo no a omdi kana bebo omho dompen. Ewo Bono manso techuma area ho. Tanoboasi tuobodom ofuma enom area ho no. Na chese opeba bia tena no abebo ne ho bia ansana ordinity adom akopeba bi atena. Saane tie dia na ye nana Atebubu manhene na bakosem na okan se ofiri Bono no eye no krutrudu. Nanso eno die bloggers a omo propaganda ne Bono origin no de ba kata so. Ni ebe kan so watwa U10 ose obetena obechichire Saaman a ebembo poso anase wo Antoa elunti owo Ashanti origin na chese Atebubu ne Bono no watwa U10. Obi kura de betu mu se o ye nana Atebubu Bono ya ofiri de kataso na asem a yeta kasa kanfo nyina ye firi Bono no de enye no krenti eno de momye ntontwene obi de betu mu sa. Hey, Bono vo e o problem o ye ho wotai nanso nkunimdie no beba ni pensi ofiri Bono opeba bia tena ena odi ne ti dom one nam kwaye num opeba bia tena ena kochichire Saaman ya ebe Antoa ehode wo se o Ashanti origin ufiri Asante ehode onfantun saniani na onkari na ninye ho na mbom se okoka se ninchi efiri Old Ghana Empire no bebo no ho bia ewo Bono nti ofiri Bono de a ene ne Bono origin no onkata so. Minua we ye no kwasema ye de ye abakosem nanso se wo ye akani ba no de ewo Ghana ha upeu ompeu ufiri Bono iza kanfo nyina ye be bodom pembia bia ye frɛ ho Bono na se trene se firstborn, the first Akans kingdom to emerge one name primpri Ghana ye we de ye Bono kingdom of Manso ana capital ye Manso ho na dehye no bi etu kotena Kumawu Kukufu the present the Ashanti region adehye no migrate from Bono kingdom including Adanse abakosem jese onu free soro ne sifo
silver chain konson so na de be see form ye nyina ye nim se nipa dasani wontimi emfiri soro nsi form ye nim sa no kre no enti se nipa ka se ofiri soro a me si form a na se kyerɛ se ofiri north akamfo ye kasoro a ye north the northern sector hono free. It is enough there na okekako old Ghana Empire North Krono also ebesona pointed to Chechimai and now say Bono Manso. Enti akan ni babia ifri bono ope ompe sa de tie opa gidi ope so ajai se wonyi ni no eno entrese enye no kre eye no kre trudu enti no Atebu ifri bono na mbom ode hono dodo ma na ope babia tena o kana bakosem no o kan atara fram ebinom kane atara ofinam guan ni bia na ote wachichire na hinie ewo afram plains hono minua ye nyina ye bedi adanse se asase a yetesu yi Ghana ha babia north gonja forte the gomba forte na ene babia akanfo yete babia water region ewefo ete babia ga forte sa sunu nyina na eye guans ena na omoho atara finam ono no ye guana ono no di hene wo Afram Plains 1000 CE during the Common Era. Akamfo ye be boardon pem 1250 CE. Entina chese na guan for ewa asase so ansama yeba. Smala indewura japa ono be chichire gonja and also ye the 17th century oba nso ono obetu guans ana omti asase nani saa so na akamfo nyina babia yete babia ewefo a omo Ghana eti sisi babia central region fante forte eho nyina ma eye guanfo enama ete ho sa enetie sabre no so na Asante mbai sabra ye na Atebu manhen na oka no se one atara ofinam ibinum kanata atara finam ibinum so kan atara ofinam edi akonwo Afram Place no na Asante ni ho enti na akamfo no ye duadua tese achem no ya chichiri nkuru aduadua nkuru bi ne kumawu ofenso kwaman nsuta agona ene ne yakika ka ho sa nkuru no nyina ne wo the present day Ashanti region na ubia de daneman eye oman ankrofo achichiri Asante die say about 1700 or say two ene be kan dom bi bomu Kumase kanene e frene kwa man Kumase mamponsu tadwa benkokofu ene ejuso nom ne ade ene okeka ho mu bomu 1700 say ye kokon ne agye fa ahodi enti Osanti ena ye nkamo mu no Osanti ne be ye Sante amase Sante for into the era no na Atebu manhene all refer to no say no ne be posofo ene agonafo
ene kumawufo keka bo mu na wom ne atara ofinam edisi ani no na Asante ni ho. So to say or Ashanti origin no misleading. So ko ka say oye Santini if we say isan say wa ka say one asomafo agonafo eni kumawu nom ne ade ne kabo mu eni offensofo na om kabo mu na om ne atara ofenam this year into oye Santini misleading. Because sabre no na Asantini ho. Na bono na na ewo ho. E bono num na offenso free koye. Den na ye na osetu yokofo a omudi Asante akonwai omchese omabusuani ne techiman hene ifise omina yokofo enti Asante kura free techiman ifri bonoman so oyokofo a omkopompam Asante kingdom no wonum free bonoman so ene koye enti minua ompeu bono no de akanfo no nyina yeti ne ho se eye otane de a ne osempa se eye otane se ufiri bono no mde a otwe omutan ufiri bono gise ne na ufiri soro ne si form a no so enye possible asumdafo ne kan se umfiri bomu na ye nyina yenim sa asumdafo ye bianafo na bonzo ntimi nkofiri na wo ye kusie ana wo ye aboa na obobone no wo ye koto okoto ana kusie ene firi bomu ono bone na wakodem ana panta ono ne tutu form ebotokuro na odem na nipa dasani de untumi nkase ufiri bomu yankopon bo nipa ede to asase nani enti se okase ufiri bomu a na yankopon na body no kra no oye ede seem to be abom sa enete enti ne ye na Atebubu man hene kan ye no ene kwanso obi twena no kosi bone se wotwa U10 se okase ninki fra Asante dabi nia okan se Asante kru no Saaman no a ewo Ashanti regions isi no ono ne nananom ne kwachichere Saaman no ewo Ashanti regions isi no ale ne no de onka Saaman no ne akodi Asante eno nchese hona ono Atebubu originated ye because Atebubu every ekwochichere Saaman a ebene Antoa ofiri ho ekoba bia ne na oti no sabre na Asante no wo na Asante no mai na obi akora nso de se Asante no beba sabre no na twimompi twimni ampi oti akenten obiri ye bo anom ne kro ne ba no sabre na kwa aman hoyi ene asumja hoyi ena saafo na omote na ma omutrim kra so mbekeka ho abom na obia de dane man 1700 and also to inaugurate Asante kingdom and therefore so kase yena na Atebubu man hene watwa U10 na enye nokre na ye nokre abakosem edi adanse yese asase a akanfo yete so ene asase a ga nkranfo te so asase a ewefo te so asase a fantefo te so wo coast ho asase a gonjafo te so Ghana man nyina fakese no wono ma omdi kan bebo ho dwa wo ha na wo mo ye guanfo ene guanfo no akanfo no ye ba ye nti ye ne wo ma frafra ama wo mamamre ne yakofa bi wo mudin no yafa bi
ena wonom so afa yedin no bi enti no guanfo okobia bi te se Eastern region akuapem latte ene Cherepon area o Chereponfo ina guans Central region ewutu omo ye guanfo so eweland sa enete na mpokra no guanfo yi omo doso pa omo doso yi na wonom ena yakamfo ye beto won binum ewo Gonjaland enti akamfo ye di bebre eye guan names ebi te se Asiedu Oko Ababio Jebi opare bia anima ansa ene ne akika ka ho ni na eye guanfo edin me ka no majade edin bi te se latte eye guan fodin na man ya ye wura asasi wura efie wura ye eye guanfo ekasa otu tutu eye guan esi aba amankwa jan dankwa anan tete kote botwi bote yanki araba sadi nyina eye guan okwa Central Regional ifutu senya district numha guanfo ewo ye wo university aye history no ye history professor baako na ota ka kire oye fantini ni o kan se bobo fanti betu eti oti mankesim twensini ogwa hene ne twensini a obo osi bobo fanti betu eti fritete eti fro odumankoma baade eti fo no eye guanfo na bobo fanti fo no na ye akanfo a omfiri bonomanso ha o migrate echo coast ho na efre o bobo fanti Cape Coast fo no na ye bobo fanti na betu eti fritete eti fro odumankoma baade ye nyina ye nim se ni kwabena bone ono so ofiri ha bonomanso enti nkran fo binom so eye bonofo firi bonomanso ene kobo ho dwa o edi bi te se amankwa jan dankwa anan tete kote nom ne ade ni nyina eye guanfo din gati yinim kingati nkansa mante latte ene sa edinu nyina eye guanfo enti asase a yetuse akanfo ye beto guanfo gonjafo da gombafo nyina ebeto guanfo ewo asase ani na kaneno ne ekogensase nyanto kwankwa na ne de princess yo aida se obeko okosie nipa no ye de diplomacy agency wo kono nyanto kwa na odeko okwa so o asma si me pe ba biatna oso sa na tie de a asasi le da ho yantami oso be bo ho bia one wadehye no makope ba biatna eto dampa dom no amone nam amode muti dudom ape ba biatna no se mokoto guanfo na guanfo no esa omtim ka so okay se be yo na obi otamfo bi ebeto ahye yenso a yebetumi akotia no ne adi kunimti no ahoho amaba mo ya akamfo yi
mo do so kere ye guanfo dia ene ntokwa ba bu ni adimu mayen obi a odi ntokwa ni mbia so bribia wo ye hene na chese ahenie no ye di ama akanfo no enti enye all the time ana all times enna se wo pe ba bi atena odi ntokwa ne ko odi ntokwa ne ko pe ba bi etena sometimes eye diplomacy mokwa one hofo no ekabom sanete no monya ba bi atena akanfo ba bi ye tra ya ye koto guansfo wo ho ye koto guans madika aka se akanfo ewefo gafo ba bi a won mote no originally doma na omto guans oko akuapem area ho kyerepon omu ye guans editete no a na ye tutu tratra no se wo kope ba bi atena yame boa wa okoto nipa no a odim ka se o brabet na makache ha na mereko anibu no ebia na wo na ma wo pe ba bi atena no ohudom no do so che nipa na okoto no no ndi odim ka se o saa na tie de a wa ohudom do so no media ahenie no be ma se be na obi firi ba bi ebeto ahye so a ode odom kase no ebeko ana ode dom kase no ebedi anim na ye nyina yakoko enti eno eye diplomacy sa enete enti nye asase akanfo yetisu nyina na ye de warfare ene kotena so ebi eye diplomacy ede nkakra yese ano Antoa ede no ma de to okogbo ho dwa ewo ho oni nipa na kasa yi a na wa ma ba bi atena oni ne kasa yi na okita dom kra no a odom no etim ebedi hene ewo ho tum bedi dom no nyina anim sa enete enti wedem kasa be ba wiye no ni ye me pese me clear ne se yena na Atebubu man hene ontwa U10 na bakosem na woka osu ofiri bono opeba bi atena ne nananom ne kobo ho dwa ewo Saaman ye benantoa ena kirei omno omo ekambo mu ne atara ofinamo na wote afram place ediakon na ba kosema okaye ena no na we entrese wo twa U10 eti mo amu ye propaganda editia no so wo twa U10 ene nipa ni masem ka yan clear a wan ha obi kura be kan se kura no Atebubu man hene wa fa form ene otumfo se tutu akohia akɔgye bibia firi ne nsam Ghana fo nim trodi Ghana ni onyani ska oma onyana duane oma na mom na sem de o de be mo sesi a enum ti nam de disclaimer we ever rebata we ever say yena na Atebubu man hene the time na or refer to no there was nothing like Asante amane kasanum de but sa enete the time I'm not refer to say omfiri bono na omtoto mu ekɔkyekyere Saaman omo peba bi atena eni kumawufo ne agonafo binom ekabo mu edi nto ene atara finam this year ni no sabre there was nothing like Asante na ye won kron bi adane man Asante no eba 1700 and therefore Atebubu eye bono so ye office bono no eye otane now de wo mpese ye kase ufiri mu a o de ubetimi atno ba bi na mum me kam obi atase se oyokofo a omkotena kwa manya wonom eni di Asante akunwa no ye bonofo
ɔmfiri Bono ene kɔtena hɔ. Akan ni bia efiri Bono. Enti yɛn nyinaa yɛyɛ Bonofoɔ. Sɛ ɔyɛ akanni bade a ofiri Old Ghana Empire, nkramofoɔ no bɛtaa ya itu ɔmontu a ana bata ne yɛpɛ baabi atena ne yɛbɛbɔ yɛ ho adwa wɔ ha de a ɛne woyɛ Bono ni. Whether you like it or not, woyɛ Bono. Ɔdɔfoɔ subscribe na share na ma atiefo